ɛna ɔsɛ ne nana ahyɛ ne ntam ateten watu esi anam ɛyɛ barima gyenikwame ɔkuni gyenikwame ɔtɔ so mmienu ɔno na ɔyɛ dada ne esi anam ɛwɔ akyemɛ mu ɛbɛ papafoɔ ɔno yɛ ne so wɔ abayere kòmíyàn na baasa siraku a ɔtɔ so mmienu ɔsi a ne nana efira ne ntam atenten no ɛbɛba sɛ ɛsɛ panyin ɛwɔ saw no ebi sɛ ɛyɛ bodi kɔkɔ ɔsi na ekura saw no so na ɛsɛ panyin ɛwɔ saw no duro etia ne esumahene wɔne abaasa dɔm kɔɛ na ɛduro pɛbi a yɛde wɔ saw de nana ɔba bɛka ne ho no dama nkɔyɛ ɛno na ɛyɛ barima okuni gyenikwame aba bi a wɔtɔ so mmienu ɛne ɔgye abɔ so mmienu ɔgye abɔ kòmíyàn na baasa siraku a ɔno nso tɔ so mmienu ne nifa yere ne bɛkuru yere ne sarikyi wɔn mo nyinaa ka ho ɛnɛ yɛbɛhwɛ kwan a yɛbɛfa so na adeɛ ti a baabi ɛhɔ no ɔbɛka yɛ ho sɛ wɔtumi aba so a na panyin agya ne kwan ɛde kɔ kura nsa no nti bɛrɛ sɛ asante bi ɛto ba na ɛyɛ akuapem wura ɔhyɛ adeɛ yɔ kwasi akufu ɔtɔ so mmiɛnsa ɔno na wasoma ne mba sɛ yɛbrɛ a mɛwo asawaduo na yɛhwɛ sɛ aberewa tia baa bɛka yɛ ho a fitie no kɔti a ne nsuo bra nkwata bisa yɛto mmɔ no yɛto pra no ɛtu kwasi no no ɔkotɔbirigya ɔno na ɔsoma ayɛ sɛ yɛbɛhwɛ baabi a ne nana wadu no ɔkotɔbirigya ɔno na ɔsoma ayɛ sɛ yɛbɛhwɛ baabi a ne nana adu na ɔgye abɔ kòmíyàn na baasa siraku akuafo nsumankwa ahene no no ɔne ɛyɛ ɔkotɔbirigya de si anan mu wɔ akyemɛ mu barima a okuni gyenikwame okum anini gyenikwame aba bi ono no ɔne ɔhyɛ adeɛ wɔ ne nua no na edi nana mo kan kyerɛ ɔkokwan ne yɛhu baabi a adeɛ atia
Nkurɔfoɔ deɛ n'anim. Nananum emirwatia etisi bi bɛnkanfo obi afa na so ɛnfɛm nananum sɛbi bɔ agboa na ɛyɛ agbo kɛkɛ na ne bɔ ɛyɛ ekurapi wura ọsẹ díẹ̀ yọ kò sí ẹkùfù a ọtọ so mmiɛnsa ìtẹ̀sí a wàá tó nana anam ano sẹ agọbìá kọbìá kọbìó ẹsànté ẹfọ dìbìá na mpanyin té ní ẹkọ ẹna ní ẹba ọsẹ díẹ̀ yọ sẹ. Ẹyẹ kúrẹ́dìyẹ bá ẹ̀wọ́ yìí ẹ̀dẹ́ bẹ̀bí ẹ̀gyina yìí ẹ̀yẹ ní nana ní mpọ̀ na wọ́n fi àná ntama ẹ̀tẹ̀tẹ̀ mu na sẹ ní nana ní mpọ̀ ẹ̀fẹ́ ní ntama ẹ̀tẹ̀tẹ̀ mu a ọ̀nà deɛ ọ̀tí aseɛ kyɛ ẹ̀bẹ̀bọ̀ nàmànyẹ sẹ wọ́n nana akọ̀hyia. Buwasewa sɛ waka wɔfrɛ ne ntama tete mu na deɛ ne saa asɛm no nanase barima oku ne gyabi kwa ne aba bio oku anini no a ɔyɛ akurafo ambassadɔ wɔkye maamu ɔgye ɛbɔ kubia na ɔba asaseraku a ɔyɛ subakwaaye wɔ akurafomaamu barima ne nni fa hene ne bɛku hene na igbe hene na sarikyi ne gyase ne kyidɔm ne mmerewatia ɛyɛ aheneafoɔ ɔmohwɛ a ɔmoyɛ fɛ te sɛ ahwehwɛ ne gyina ne ho a ayi ɔse a sumayere yɛseme nana buroni sɛ n'aduru asa wɔ no so tiwafra ne ntama atenten wone yɛ kumadini mokɔ mokɔka me maame no mɔ m'agya no mɔ ɛduro biara mode wusa no na ɔbɛsa bɛka yɛ ho no mokɔ na mokɔhwɛ
canopy nsuo nsa bibia yɛde trase wɔ abewa yɛakɔtue ewu anaasɛ yɛdoro yɛ iwu no nananom kɔ mofa ɛyɛ srapo pɛtu mmienu ɛyɛ awosikee aburoni ka ne sɛ wisikee ɛno so pɛtu mmienu ɛno akyi ɔkura ne wura sɛdeɛ nananom mo ba yɛ mu sɛ sɛdeɛ mmeranteɛ mmabaa mmerewatia ahemfo ahemma wɔn ne mu na ɛkɔ na ɛba sɛdeɛ bibiara yɛbɛma ɔmusua no yɛbɛma ɔkunya atena so yɛbɛfa canopy so sɛdeɛ awia mmɔɔ onim sɛ mode ɛbo yɛ aduanafoɔ ɛsi saa na ɔdom akoma agasa abɔ ne canopy wɔ mo so nanso yɛyɛ adasama deɛ yɛbɛfa adasama canopy na ne nyina mu no ɛdeɛ ne yɛde bɛyɛ ho adwuma lagyan ɛne yɛde bɛyɛ adwuma nana no mokɔ a mogye wofama apanyin na sɛ nyinye na sɛ yɛsesa akonnwa anaasɛ yɛtutu canopy no yɛfama mmeranteɛ a yɛwo ama ti a yɛbɛyɛ saa adwuma no na momfa sesa akonnwa no ɛti bi bɔ agoa na nanam sɛ mefa bɛto panyin no mu awu wɔpere nananom Yediane Pretty Queens International Fan Club. That's a Michelle Miana me pie say Pretty Queen or Jimmy so say Pretty Queen. We are virtuous women. Our Bible, a dear one dance here, Proverbs. A pray may say a international. Now as extra say. Yenya Stella. Don't want to from a diplomatic lady and a drum queen. A queen, a coffer by our Obroni Coco Chrome, Germany, and I said Dutchland, and Diana Fawasofa Yaneti, said your president, Pretty Queen Florence Donko, only patrons, executives, any woman in our air casa woman, yes, in Nesicano, 3,000 Ghana cities. Ekomano, sɛ mpanyin sɛ wapagya sɛ ɔkɔagya na ma ɔde nkra no kɔma no wura na waba saa na mpanyin ka no no ɔsɛ wɔma miniti ɔha abiɛsa ɛnkoro wɔde bɛsɔre na masɔre o wɔwansɔre na wosisi akyɛw ɛda mpanyin ase MC Lura. Yo,